Your friend Paulino, Obi at UK, Canada, US, or Germany, or Ireland, or Netherlands, or Italy, or Spain. That's all fan the phone say. When you sue Lemfi or phone, so I don't know where you are. I'm sure they tell where you are. Lemfi now they send this guy, enter her a 0. I rate to be a best and be a Lemfi enter her. Now, any just a woman say, and now hear me video. Say, your first time now download the Lemfi, go smartphone, so Lino promo code. That is POLEENO. Lemfi so no rate no switch all the other apps. Into my catcher, so you see Lemfi, they are delete all the other apps. Send the become mobile money. And that's what me send the bank account. So wherever you find yourself, be a make catcher, say Paulino. So what countries are mobile boss now? Download the Lemfi. Now you should never send this car. Ebe boa ye. Say the miso aboame no. Download the Lemfi or App Store and I say Play Store. Baba, Sammy, program. Asama na kanisa. Ana basa medal. The last African hero. The last African hero. And then again, we are son. And they are away, you know. Why am I to someone? Papa was in the ass. I never just a bunch of someone. Mamma, I should show you. Mamma, may own it. And then you're fast. And I'm saying you're fast. But you was saying you're fast. So let's see how I
and they had animal cover. And you're careful. Eddie Kind, Mammy, Ecotoni, and Papua, and what she Ecoton toast. Then you know, Muno so, Mammy Sapa, so Ecofed, Didier,
ɛsan so ɛbae anso hɔ a maame ɛsan so ɛkɔfa nkokɔ ɛsan so ɛbɛtɔne saa adwadie yi ɛna maame ɛde ne ho ewura emu adwadie no mu no na maame aduru ne mpanyi efie so ɛno ti ohyia owura animanyamfoɔ bi a na yɛfrɛ no ɔpanyini Kofi Wiafe a ofiri Boaman Onyankopɔn ɛhyɛ mmarima mmiɛnsa mmaa mmienu nyame adom ne mmɛn nyinaa ɛte ase ɛwɔ ateasefoɔ asase yi so maame kwakwa a ehunu sɛ n'ase a wɔte ɔnte ɛma ne ho ɛno nti ɔde ne ho ɛkɔdɔm asafo bi a na ɛwɔ mmaa kuroni yɛfrɛ wɔn Misaya ɛno akyi maame ɛsɛ pii n'akyi ɛsan so ɛde ne ho ɛbɛdɔm Breman Pentecost asafo a ɛna anɔpa yi yɛhu wɔn sɛ wɔn ɛyɛ awufosom ɛde agya maame ɛkwan maame kwakwa yɛ obi a ɔmfa ne nyamesom ɛnni agorɔkora anaasɛ ɔntoto ne nyamesom ase maame yɛ onipa bi a ɔtwo ɔbrɛ ne ho ase na wɔka deɛ adeɛ a na maame ɛne gye ho paa ɛyɛ ahɔhoyɛ maame yɛ obi a ɔka ne mu na wɔtufo na wɔwia wasan so aka wo ɛde wo abata ne ho mmerɛ kakra ni ɔnam tamfo ɛne maame edi apedapere eyie paa ɛno nti owuo deɛfo a ɔne ɔkyaade a na wɔtu deɛ wɔwɔ ne mu ɛde na taban anaasɛ ne mframa kɛseɛ ɛbɛbɔɔ maame ɛde maame ɛkɔ nsie do owuo ayi yɛ so kyereyɛ ama nnɛ awiakataban ɛna ɛhye ɛfiri sɛ ɛnɛ wama abusua ɛti ne sua na ɛnsɛ sɛ yɛteɛ yɛntabolo aka suagya yɛde mu suo so ɛna ayire yɛyɛ dɛn yɛtwa maame abusua ɛmma nananom adɔfoɔ nyinaa se Onyankopɔn te asefoɔ a ɔde wo bɛdom aduana abusua ama nnɛ abusua nyinaa atwa ahyia ne adɔfoɔ nyinaa atwa ahyia yɛyɛ ka ne sɛ Onyankopɔn ɔfa wo kra ɛnsie adɔfoɔ no meda mo ase ma isha na kɛseɛ paa ɛbɛsra ma ɛma no nso ɛsrɛ paa sɛ ɛma no so yɛ ɔyi ne sɛ ɔbɛkenka ma no bidi ma no ma danse ɔkɛ Praise the Lord. Hallelujah. Philip was a fool. Tibaco. You won't do Namasia, meeting my Christian. Now we move anyone. And then I'm a pain. She has said, the giant mammy. Your matampa. None you no only penny now. Not only penny now. Your mammy, yeah, don't want no idea what the friend way and say, Papa. Your mammy, and you'll be a no other person. Or be dear, now what I say. Obia dia orphan obɛhɛ sɛ ebesi nipa ne yie na ɔde aka ne machine esuani ehu ya maame ho paa ne sɛ ɔyɛ obi a wafa ɔhaw ne atete mu bebree nanso ɔhaw ba wɔwɔ su bi sɛ ogyina ɔmpopo ne ti
onsi ni tirase na emom ogina se oba dofo a ana maame dofo a wo gina ama ne ma se de be ya ne ma ebedi yi aha kase ofam kase a yaman ye kai pa ne se afi apem enfie empim mienu ene miensa ne mu onya lore akwanhia kese ma ne na mu bubu yi nanso enam odo anu wo yi na di achina afoforo Kristo Yesu ehuru ni mobo na woji ni free kan kwanhia ne mu na o ma ne nkwa bi efise na ye ne Nyankopɔn pese ya maame ane ni nya enkitahudie na ofa Kristo Yesu se ne wrade ane na je nkwa e wo bra na ya kenya musama kire ne be mfiensia oka wasebre ne so ameba na kwan kwanhia yi mu no na me yi ne ho adi kire na obesa kire na oba Pentecost ni atoso bie ya maame woye oba na woye oba tampa na adoye ahye ne mma wohwe yenye na nabatan yenti woye adumaden se de be ya abusua ene mma ye nyina benya aduane adi na ne kai pai ne se aduane die wo ba ye fi a aduane mpa ho ne ye behye ne ye bedi ye maame aye ni nyina wo hye ne kunu kofi wiafe na waboa ni nuanom ema merima ene ne mma se ye nyina ye benya aduane adi wo ba ye fie na ye aduane a ya obi beka se eche se ye watch up ba obi edi na wamme na no ye yanko a ohobo obi a wo bewura ye fie abusuafo ya dansefo obi a wo bewura ye fie se wonim wo so ye oba danfo obama wo aduane edi nti ya maame ye obi a wo boa yen na wo hwe se ya na setena ebesi yenye se ne ye mpanyini eka ye no ya maame mo manim anko animu die nanso na sukuu hu hia ne pa na ensam eniema ame babu boso yi ene niema awanya ede kire se na sukuu hu ehia no ya kusa panyini kasa ose no okwa asori Mizaya ya maame sukuu anko animu nanso oma obi kire no no tomatoes ne tomatoes no e wosa wo kiro wadaka ho de hye ne nso se de benya enyera enti wo kiro omobi na kiro ma no na no kiro aye se o ma ne bibi enti ono a pese obet spell sa Mizaya no no wono a kiro ne na kan nyina ho wani ma kiro ni makenkan enso da no a ye kire no Mizaya wona wani makenkan po Mizaya a kiro ye wonde eda na ye kiro ne ye kire no no a na de tie o hyase a kiro ne na kan nyina Mizaya to one more ton tomatoes enyina afra ne maame Mizaya na afei ya maame wan ko sukuu de nanso watimi ama abusua ene oman no akunyinifo watimi ama ye echichafo a brofo no beka say they are professional teachers watimi ama ye mienu enye teacher ayibia ye okuta abodini MPhil ene masters afei wamaye businessmen adwadifo a won so wo peta ya to a minia ya odina minchen bra no ho was dealing in times wa boya ma yenya baabi esi afei wamaye asofo maame sofo enti ye maame entete ye papa afei ne dimu enso yam brother Sammy ya ni din pa de Samuel Opoku ya oman no ye nim no say one in the nations worshiper ya dudwa bebrede friend no ye my God is nia afaya ma hu bi mu say hu ade wa chi na wa ye ho adwuma ade nti na ye ka ne saa yam brother Sammy oya kofra ketwa no be emfie nan wo sori ahomache na wa fama kutontura enimi lo tontura na wa bobom ade atodom one na nya ne ye ofie ho timi ma me mo hwede da wa ye na ahomache no
enti me maame ye na dwene se e na obepa do no ketewa bi ama no wana tete no wanim aman do no ya fam mi no kompa no mo de aman afa no no mo de praye aye maame enu ha enti me maame hu se ye nuai daache ya me betima ye ne kese enti okọ odwomo oba no no okuta saa atwene no ene mmaa no enti wode ma ya Broda Sammy se obebo tontremu ene mu kitontremu de osore amomache a eno na obom e kire se ne maame wani so ade hunu a ewa akiri ne toso mi ne hu se maame no ewo ani so ade hunu a ewa akiri ne se ma kasa mi be ye teacher na so ko school a no aka ache okwa ahwa na wani e teacher for rough hwana wanka wani de teacher for atem na mi nim se dache mesusu ma baba ye okirikire ni na saa de no odi dua ye mu edom boa ye amanyame ede yen esi baabi ne toso no se wo ye oba wo ye adwumaden sene ye panyi di nkan kan ye no ye behu ye maame se oton tomatoes ne tomatoes ni no nai na wa sorry so wo kuhia apuafo na wa gene niema atom no nai no wo kono ni edi nachi enti wo ye adwumaden wo free tomatoes ni mu no oba abeton bidie ni no de nya akwanhia na afei osan beton enkokọ wo ni ha wo nyina no na ontenase na wo de ye adwumaden afei esu aye hu wo ye maame hu biem ni se wo ye maame a opepepepe ye won soso sebe bone so se wo ye bone oka wanim na okasa wo bo e wo bone a wa ye ho a wa ekina no munye saa fumsuo no ebiem na eno so boa yen ama yenya esu ene eban papa etimi ni nipa nyina etimi etena ne saa toso wo ye maama no se broni beka sa oye time conscious
Come on.